Me pacho, me ne be me bi na ate. Hey, be my friend say. Me pacho me hu abrantie bi a friend Kwaju Twumesi. Na menene bobela. Menene bobela. Ohu me no. Na mi shakola afi kwa na me wi school foforo na ode fa me. Na wadi fie san a wona usu so yi. Me pacho ohu me afi na me wi JSS foforo. No wadi fie san. Enti na me wo be 20 years. Okay. Bacha. Na mo be 20 years no di hu me na ode pa asem to manim say oso na metena. Ana me say o person na metena de ya. Me we busuafo, gi se ko hu me busua. Ampa ode osia ye oyo. Obehu me busua. Obehu me busua. Ema menene tena ye, nyinsen be mu. Ti nyinsen be mu a me wuwie ye, ode be ye me ho ade. Okay. Ai, nto ode ye me ho ade ja yete ya setena kama. Yete ya kama. Bibia ni yentam. Afei, ena yetete ho no ma na eja, obi che ye se o asase da baby. Enti menini mienu na ekwaje asase. Me kora na mikochi ho ka, o diskane she mi nsem na mikochi aka. Na yede ma asase wura no. Enti yetiti ma ye boye bela eja. Ya iska bi o de be man bia, eja minim se ebi ni ho. Enti no ma je ne kakara. Minim se ebi ni ho, enti de o de be man bia me ni so no ma je. Enti we na bla ni mu ye guso aye boye bela, ye guso aye boye bela. Yesi fie na wie. Na ashase ya no so yesi fie o ka she me se. Sha na me mabusuafo bi anti se yesi fie. Ono so abusuafo bi anti se. Ono susu esi fie. Na me see you mate. Enti ofiri adwuma bai. Ofiri adwuma bai na obeka che me se. Makwa akochire no. Na me se akochire ede. O se makochire ne dan. Na me se hwan na akochire ne dan. O si minua no. Na me se me de me fa ho. Efi se me no na ebobla. O na say ye wo abusuafo nti. Me so mabusuafo mo bi anti. Ti so abo onua amane de a. Me de me fa ho. Enti yetete wono mo sa ya wie fie no. Afa ye wie fie na be me pese me ko fie ho. Ya boso ye bibia afa be me ya start bisa enchansen. Obisa enseleva. Na me say na be ma na oyerete de o bisa enchansen na enseleva de wo de ye de. Chansen na enseleva de ona oyerete o de enchansen na enseleva ye de. Enti menti ase wo si fie na wie de abla be fa me ne yenko. Na ba bi so ana ye hide dan so na kitchen ni ho. Nsi oto amitim ewie ebo amitim ma wo foforo soso ma me na na mbehwem oye aduane kora abrewa na osi ewiem enti wo wie fie no wo baaye kakra no befa na ma ba ko na de ko o befa mienu na de ko ti we na ma me ye na o se Kwadwo se wo wie fie ne dia na ye befa ye ne yenkoti na mai o se ma me ba befa wo afa ye hwe nanim o be se o ba befa ya ko fie ho eno kura na obefa makofi oye ntokwa na chese osiwie no dika kwotena hoja ho me pa cha odika kwotena hoja me na se ka munam mienu suma kemia na ade na wanfa wanko beginning no ana de me pa cha minimu de okay enti ye wie sa no afei be ma infami kofi on peso de mbeko on fami kofi on peso de mebeko nti ye kofi okura ye ntokwa se na ni nua penyi aka ache ni se si esi fie ni wi a sha na wa fa me ma nkwa nkotine fie nim se wa ye dai menya hwe efie no so me ni mikuru na beresi ye bela na obi anka ho obi anyana bonko obi yo no akure na ka se e ma wabusuafo nte ono so ma na busuafo nte le si den okofa ni nwa beburam ene de minti menchele enti odi ni mehwe se o ka kire ni nua ne se fon so ni nua ne ka kire mikunu se han se musi fie ni wi a wo yere kura ma ne metine fie ho o yere busuafo ma wo metine fie ho na me say fine mate eno so sata so na me phone akodi be ma no ho enti me fa phone no na me di tie nyom ti me di tie nyom me wie nyom ni si ye no na recording ne ba sa say ai wo ye si fie ni wi a sha na me busuafo a metinem sha na ye friend say me so busuafo a ma metinem na me see you mate enti edidi na yakoti na fie ho afei me se ni nua lanim kwansiri wa ba fie ho na me say na unua ba fie ho no ma adenti na won kan kire me na ofiti ya no akofa unua ba beti na fie fine na nke enipa de aho kire wo ho hu ti me kire
Nenga ube fie honom neja meni woni boni bia misi woni ma ye aduane ma wudi afa mi hu de ye eche na ni nua no yere so asa betene fie ho oba ye dan na ye yi ama omu se omu de mu no emu na oba no osoja ti me hu ya na me ka che mi kunu se on dan ya omu dem me pa chan osa soja wum pa chan emu no osoja eja de hin bi gas ene ko pot nyina osoni wum adai nti wo soja no wo dan ni na me ka che mi kun se on ka san kire ni nua no on ka kire na yire ne se dan na wo so mu jan de amoa efi se me ne nkola na tifia ana nyame so ya yadom ya ye japade kakale kina nko na odi jaba abetum ahye me ne me ma na so abeshi ye japade ti on ka san kire ni nua no na me nim de o ka kire ni nua no afa ni nua no sole akuti abo o sole atem didie be ma no odidi atem hwan odidi na tem me pa cha o me ya odidi matem abla menye ne hwe odi matem basa ai atem didi ni bi ne sai a ka che me hu fin okunu nua no me pa chai me hu fin okunu nua no me pa chai okunu nua no me pa chai wo se de yi me hu fin me ye kurasini me ya titi ko ani ba ene ensamo de ekoba ne sa wo okunu amane me ka kire no nso me kunu nka hwe fa nkire no no tani nua na chide ni nua odi watem bi a wo ho ana bi a wo kwa adwuma no odi watem me pa cho ebi wo ho a wo ho ebi so wo ho a woni ho bet wo ba na mbo na mane a won ka hwe fa na de wo ho no de oni ho kra de yi firim de wo ho no de na wukunu ka me pa cho won ka hwe fa nkire no o ka kire me say ni nua no hu de wa ye no wa ye me onya me hwe e bia sem we de mi wi ase ete o ka kire me say ni nua ne de onya me hwe enti no ni nua ne di matam kura na me kunu gira ho wo di matam enti ya tete wono mo saa na eja wo ye first one no odi matam na me kom ma me ho nti esi saa no o me pa acho na me san bai ti second one na o san me san bai still me ba fie no ade a chen ye me hwese ne bag bo na chi a wasan ba fie ho ukuru nua no me pa acho ai o ka she me busu afo se ni nua no ko so se no obo ano nko yi no ti fie ho no enti me ko fie ho no na de chi me na me hwese ne bag bo na chi a wo ba odu fie ho ano bie pono ka gate ahwem se de obi ne na wa asem no ai kwa me despite mo kola omu wo mboja pade akro mu fentu wo mo wo ya fa ne sen ai wa ho fa de obeba osuba de obekọ me de menfie no nti na me shed dwaye na me dware ai kwa siasem mu asem me de me bra na esi fie ojimi ona abekọ ojimi abekọ me pamon me bra na esi fie na mba betinem me fie na me betinem ade ye oja na oja me de man kasa na edidi atem me hu fin me jimi ene atem didie de enya asem keto atiti kwani ba kurasini ene enya asem keto wodi matem ankasa wodi matem dipa wodi matem na nde ni nyina nkonko da nti o mepa acha me san ko ye na makonya si wodem na me se me ba be fa makonya ti me bo opurunim no na obi epuno no na aka hwi mu o emie me gina ho bo opuru mu san na o mie puno no na me bie puno no se me kwa fa makonya afa me fa akonya na wa so me mu no awo me ni nua no awo me e wodem honom afa wo me wie no sa han ekodu me busen so obebo me na me se so de ne sa kam ya obedem ni nyina so na me kunu ho enti me anka amfa nkere enti ukuru nua no so oboso sa me pa chan wo hodu me se obebo me ukuru jira ho wanka hwe wanka bibia de obeka kire na se boy jai asem oti me ka kire na no wanka bibia amfa nkere no anka hwe amfa nkere ni nyina so de besie bia me kunu gina ho wanka hwe amfa nkere ni nua no enti we na aja omokọ ni nua no se de wanti fie ho biom enti metete wono ma na aja wo ye wo san ba wo be ma no kwasi ada wa nkwa asole mene nkola na ko ye tu ba wo ye na me bef nti me bef na me fe ka che wo se wo we na wo se akola ba ko ya lintu ko akoshe no na mse na akola ya ri akwa akoshe na wo nyi ska ntu ho no na ebe de mene nkola ne wo ye me de didi wo se ai ko ba bia ko di dwane ko firi eniyema efa be ye aduane ana mse na bolo no e betina ya betina so e nche ye di e fili ye di be de makwa akofiri ade ende minti me ne sa enti oba ye no na aduane ni ho ono so onya ko homa bi anto me ho ti oba ye wanche ame wo muna
to oba me na ne ba 7 years no yi ska ma akora ne say koto milo neto kosua ne pa no ne fabela ne nyeti ti akora ne koto bai afa obo kosua ne wieye o hwehwe ni jene obisa me say jene no ewe na me say ma fa dia ye aduane am nyina edi ai omo asem say na michiri no kwase asem ejimi se mo ho na osimi mu satam so ma ho foforo jene no ho no gina so de esimi mu osimi mu satam so ma ho foforo nti me ko dem satam so me phone na no use na ne de asenti me phone na no de adwuma ti me ko no ho wode mo say o de so watch ukosua no uti anoma me miska na me nkoto aduane wa me miska no na wa wo foforo na aba na di sei me pa cho na mfa say o be 4 months 3 months 4 months enti wa me miska nkwa nkoto aduane na me ya me wo me 2 cedis na me de koto pa no ene me bu nsuo no me ya me se nsuo si nchen me bu pa no na me de abu nsuo me okay me bu pa no na me de abo nsuo oba wawo bosome enan sei na ese kodidie obeda nya no fusuo